Obie na no a uni masema papa kan ai nana na nsemi ho aye mere mintimi ne oba na ei papa besiriwa enka na yoka asem kire panyini akokora bi ana maame bi a ana na abiriwa bi a odi huo ei okay no kleni no me mashim se bram papa akokora pawo adesema mama mu nyina ha ade a che ba ku biem ade a che na se de che no ade de ka yemfa se dem otwedi ampo kwa me je obo so bo asase totrobo nyame otonsi obo wi obo humba hamba no no ba nom wadoma boy da so ti ase katama da bodwem moje die mo frisania na otwedi ampo na duma la kwa ne da so ti ase ukum osono kura betonam ukum osona obetonam ntimi nua se wonam kwamboni bi so na se wo so pese unya ho a oya de ne ahe na ntwedu a eni gina wono to na konfu a me yukuta me na me di gina wo he ntimi nua sa wo ye boni bi a ka hunu se na na kese na na oya die kese oya die bema Komfor ya jamfiba kese o se wukum osono kura obetonam se wukum osona obetonam wie arisima mana na kese tv na wo hwei o tieme ewo kuma se tafo pankrono kodua ni bonsium entem ho na mewo ho na kese aso ye ewo ye kronkron tano a ye de som asanteman ene Ghana man nyinala me chia empanimfo nyinala Ghana man empanimfo ehemfo me nananom me bapanom ahema mahwefo matiefo me damu nyina se esie ni kaja eni aseda chiamo na de di kai no yada onyankopon ase ne mada mahwefo ase ne ye nananom abosom ne ensamanfo ase a aseda nkuto ye mahwefo nyina so dia me damase entososo ena mata no eye kese empanimfo se entososo ena mata no eye kese sebi aboa ntakra ena ma no ho ye fe na aboa ntakra ena me hu aboa kro na aboa ntakra ena ma sebi oye kuntan na sebi timpanimfo se yentutu aboa no ho ana no ma no ho enkokire panyini sebi basa na chia ututu ya no ma no ho abekire me oni panyini bi ya ade no ama awia mom na duru de ekoduru ba bi na akobona ma na ose ubetutu ano ma ho abekire me na ofisa me yakwala na timpanimfo se ye kotwa me kobi ye kosene so mesini bi na ye de boma bodina enamentie ye kotwa me kobi ye kosene so mesini bi na ye de boma bodina ena mentie ti sabie mu sebe nya ado de bia no me ma mfato ho me mafutusem me ma mobebu ahodo ni nyina no ekirase ni nyina so na mama nkrofo adwene mu ada ho eye nkirekire ewiase me adehima ma me beto adwumadi su me ne program kitua bi ena me be ka asem bi esiye na me ka kire wa ankasa be ye wareho me ka kire wa ebe ye osere na me ka kire wa be ye wasefem na ebe ye surprise onimbi na na kesi tv na wo hwe na sebia mu sebia nyaado a ewiase no o te se de ni a se opese ompe kwakua moche ewo ho kwakua moche ewo ho yi me kire wo se ye kaza kwakua moche obi se de ni amoche asamado yo man amoche ye president bi onyankopon na sie minister kese pa ya o me asamado minister na okwa asamado owu a eme na owu na edo kono na omu hia okwaye na akodura so oba asase so so obedi ewu so obekum nipa obetwetwe nipa moja se wo ye Komfor na abebu obi gini gold gini sika dada obi wo ye sofo na sa akwaye no a wo ye malam na fa kwatika na kana sichi kwaye bi so agi obi esika wo ye obi kodi adansikunu mutia obi okoye niema ensem fata kwakua moche ena ebe sa o nsamfo a wo de te ewiase memo de abeduru ha aha de ye beka wumpire ye be kire wunyansa emeko ene akakaduru a ano ye a wo wiase ebi de wiase da ene ye be sisiri de atua wo ye wi a ya yere wo twa wo kire ma ne eduru anwumra a wo koda no ensonsono ena abeda so ensonsono ene a wo ne nyanya nkire ena ye keta obeda so na oda ho ni nyina no eye suni awerho eye gane meko ene ye betwidi asra wo dipaduam na usu a wo tie mu no ne ma ne guso bridididi ne ma ne guso brididi kwakua moche enye anansesem o ena nya bosrem kan o ena nya sebe asehunu bi kaka o eyade wo ho kwakua moche wa asamado enti wade bia wo ye bia no hunu se ade a me ye de atua me nuan me kwa asamado a daachi me wu a kwakua moche ekotwa maba na onipa ene ye di na ahene wa asase so enuane ye die nye enuane basa de die enti de nipa nyini nche ohwe da ho a 20 25 30 35 abroso a 40 45 krensi
nipa nyina 50 nipa nyini ye ni aduane papa ena bone so na ekum nipa ntimi nua se wabo otirimu poso okukum nipa jiska ka hunu se kwakua moche etia samado de wu ye nyina no bofo bi gina won nchen a obra ba obo nyina wo tworo de kire no wo tworo e de kire no timi so ena sesi a me no ka se me nua bi afrem won kran be ma me da wase me bo odin a enye fe enya amane kwai nana me da wase pa won kire wo kire no we ka ho a enipa enum nie ena afrem me face share program ya se enipa num ablanti bi afrem sesi a oso won kran be ma me da wase pa na nyame nhyirawo na me hyira no soso ka chense sebe me gina na Tano din mu se so woti me futu sem se ekwaya nkoko fa so no enye papa na woti me futu sem no wasesa no na me de na Tano din mu so hyira ne se empo ade bi adana koma so enti ka bone ankoko ya ko se nipa kokum nipa no woti encheche no wagya no me sere na Tano se o mie kwa ketua bi ma no ma sebe na brabo enye soro nkoma no na daachi bia no obobo bi de sampa enam nana kese so ena nka wudie kwamboni anka me kofa so ene me sesaye ihira wo hira me wie yakowie sei na inshallah wo se akonkyere kakra me yei yankopon be fa so e dia gesa abrantie no amana brabo asesa menu a wo frɛ me nkran me bo odi enye yie efise enye efisem te se sebe aware te se efisem enya ntomago na yesi ahata abonte so ma be bo odin da bi adwumadi ye de boanipa ye de straighten ye ho me bo odin sa na me sebe na me yekwase a na me yigimifo na sebe me nintete na ade a waye mpo no wa hye me nimunyam nene wa ma feel proud se mpo ene dua ya se na wo ye de kese se me wunne kora no a me da nyame ase me ko se me wunna me ko fe se anya bia no okra bia nke ye kohwere no ene okra no ote ase anya bia no onipa da sani bi adwene asesa medamase na me be ka asresem ketu bi a kire mu na asem wuti e be yonwanwa na wunyini da ena no na nsemu me pia abonten a me kota de oka akwa no ho a de me ya se na me twa mani papa panyini a watra na basiriwa ya okona kokora bom ya se me man age a meka se watra emfia duoson me kire watra 70 years oko 80 kura no ebi mpa obenya wanyini pa wanyini enya abasiriwa kura watra abasiriwam konkokura bom na papa yi mehia no se nana me no won komo me ba fie me dia me se bi mpa obi na sabi woni ne twema nsu bi ana nsensem bi na asie na obepemwa oho a mehia ne mprenu ne mprensa so afi enene na nsa se nenan ai emse enena ne me pie efrabo me pie efri efie Tano fie me si gate ya no a me tra ni mo kakra sem be cross enhwi ho nana me hwe ono a o nana nka me ba onchen o na me se papa odawroma se si aso de me na obi ewo enhyehye bi me buku appointment ti me ko hwa de me nipa no nipa ni gina ka akwa ho twe me na nka so oba fie kura be fa na me so ontwen me nante na me pese me tretre mapom kakra na makohia no ti si a me serew me no kofia enye ye nti asem kura wo so ne me wo me sere se wadawroma boni taw e fama me na mintie o nana nka e kofi na me serew papa e yesa so a na me bu nipa no madada nipa no me mpe na da gina ho na me ba de oba machiwade me mpe ti asem kroka obie na no a uni masema papa kan ai nana na nseme ho aye mere mintimi ne oba na ei papa besiriwa enka ne uka asem kire panyini akokora bia na maame bia ana na abiriwa bia odi huo ei okay no kleni na me machim se pram papa akokora pawo na nse odimi ne oba na me se papa na nya bia no ade wo yire ogina ha ai me wo yire obuaso papa besiriwa adei edi ni suba bone papa kokora onye se we de ye obi te se wanyini oya besiriwa na nso sebe ne hu tuatua no ho so me pa cha se de me ka adechima ma mo na me ya adwen de me kire no papa akokora wo afi me hu adwi mi se na wo se egu mi se ya hweta me kasa hwe me hu awose hwe ei papa kokora untimi no oba na oba de odi ye de yi
de ka wanyina duroi sebe ka to de de wonum na nka ehuni ye opese wonum ye fremfrem ka sadi utobia na nka watete awe geehia yi wotete bi wie anim no so ka ye chenam ya watete bi awe enka wo ye team pampa ya na asikyire yi wodi agumu ama etwa mu ama wodi kura nyeyie na nka wo saa de ewo kura saa afra enka panyine de wonya duru si ya wo se kamidi bi de de ni mari wunu mako na obe manya adwuma de na mrantie kura kwate sebe wu na papa kokura wanyina o me man kura mfie de wotwe kura no obetra ai o wayira nana me wayire chesere o si ya no oboa papa besiriwa enkwala die nti se o hunu ma ya no a na hope che ai ene emrantie kura ya ba efa huni ho na sa semi me dwene da mada dwene ne nti ase na papa kokurawa enu nti wabɔ anan eba busumfie o bepe sebe kwateden dia duru adai edia na woje na wiase papa kokura yi edia na woje akokura enka okura nsem adai kadia duru yi enka wonum ekwa ebefa so abedi dia denko a eyi ka se megeda ma tusire ka dia ka wonum denko a adai na ekomu a opa abaya bi akopna abaya bi enti opepesisi boden ape yirima na odi akotwa oba no papa akokora adai wafama efiri omoflase edi anyina durufie de owotwe komfie ba de okono ya wanyia nyini kitwo wanyina nkasa ya ohwe no kura ne ho kura mo ba enka sebe ka de wadurei ko obedwene sebe na pom dine ho a ebefukwa so a abo na ntwie o se me kura ma ho odin na miwu a me de ape na ni ba no so na se ka da minim abo ablechire zo si gina ho a wose da bi na nka me ye kase enkoda sani ba yenwa so da sani betu ba gina me manim abo ablechire no ho a ti ablechire wose be kada krokra me na wu a obedi hina ansa no wu ti ablechire wu be kunu a wakoto no a wode ne ba fie no obetwene na ase wie opo wu mpo je so so alo to ko ho osu odi hina ansa no wu na nka papa kokora wa enka sebe ubetu mlante ne mabaafo ya sebe papa kokorowa obepe opom dine se obetena ase kakra e wati asefo asase so na wanyina che na nka wadidi wonum watuma bo na o ma no na ho ban no opesisi moden e de na papa kokora wodi sisi modene e de kro adai unso tie e nwa panyin bonia o sheka ki pieto panyini odwene panyin dwen na wasiesie o ma no na no ntem wa mafutuo wachira omkwa mfaso bebobla ekwa mbefaso benante ekwa mbefaso bekasa chire panyini se ne ye nanano mpanimfo no myo ene mpanimfo abanyina sebe mpraduasa ebinom panyin bone nkwa enti akwala no kura di nsamfo a ontimi nka panyini no kura di nsamfo na saa panyini wei ne nanabi edi nkwase asem a efutuo papa bei ene wode bema no wanwini na pomudene ho wanwini wono ankasa se kwa obefa so obetena se na watima atena se anyina che kakrama na bushia atu afutuo papa mpanimfo se panyina na enka ne mpanimfo se panyina na ene so de ye kana se panyimpa na panyin bi ho a panyin bone wotifia chese wo wukura nkafa so okra wo so asem nsifie ene wotimi aboa nyese wo boa se sika wo wa mafutuo keke asem kura sie panyine bi mafutuo keke na no asem obeka dia kire kwa no ema nkuranhye asem bi si na hunu wo busu panyine bi a na nka wakoma na abo ato yam se fom nsu yam panimfo abanyina panyin bone nkwa panyin bone enti wiase aya nwono ngran ye kwa na ye ba ye hunu ko ye hunu ba o hwehwe uyi wani anyi odi aduane siso a onu a se ya agorogra aduane no antima amene asonson amene anye fogo na watimedi ye kan panyinsem ye kan bakosem ye kan mamre ye ka sunsunsem na o ya de ye kase me so men kra bia me de firi so ba asase so ehu bi na me de ye futu sem me de kirekire we se na de bia me ka kire mo no me sire nyankopon so ma hodene na de a me sire me nyankopon no se o ma mani miri obi ade obi ajapade obi yiribi obi bibi owo obi bibi owe ade bi a me ye bia na me ya ade ebebo afi se ade a me kiri de sisire ene nsamfo ene kwase buo asisire uti so obi a metekura na makoma
Nemom so obe ha obi amana transase so awudie ene emeso so mia mini padua kwa me de beto a sacrifice ama no onyame mo ayen omo ye futuo omo ye ntiase omo ya bra bonyina na nakasi tv na wo hwe minua answer na no subscribe share comment wate na efaye ema wunua wate ka kire wunua bi se tv station bi aba online YouTube Facebook esu bi ni wiase ba bia na YouTube channel bia no obetime de ho atoto na nakasi tv if you say afutu a me de ma wo no unya no ba bia da abakosem amamle ni amane ho nsam me ka choro boa ye ka kire obi sua mi nsua o nananum abosoma dawroma nananum nsamanfo dawroma ye konfregu mi mu ye tumi fu papa ye kire me kwai ye mame hunu niema ese efata ye mame hunu papa ne boni mu nsonsie ebi na me de ye futu a me de ma wei hwe na dua ya ablante bia fleming kan nana ye tie wo nkire wa futu nti ekwai bia nka me faso ene masesa we ka ho a menye nipa makomako enum menye nipa makomako ablante alkwase de wozi kan one na yonkofo bi eno nko ano se me wune mpa me ko meda efri se encheche na futu ya de ma no aboa nipa bi amana futuo na amana hunu papa ne bone ne nsosue se wo mpe kwakua moche wo ehwe wo kwakua moche amoche kwaku itrimo de cha sasabonsam onsam fu a udina sase so yi o kwa asamado akotua soka na hunu se onipa so nche ene wamia ntimi nua wo de bone ahwe yie na wo tere wonsa e de kire wo yonko se hwe yie a na de akare hwe de aye na hwe ose na wo so ye idamase nyame nhira mo onye obi akoma so ade ma no mo koso a na hwe na nakasi tv na na beboa wo koso a na ti na wo ya de kese afutusem na odi abobla na de atu bata na de baby abekobiala na awwa benkum ni nefa na mo aka tete atempo no menua ade ye musuo de ekiri de yempe ni yempe enyese ena sei bidase nyame nhira mo wate onye obi akoma so ade ma no mo somfo na yo ya de kese koso ahwe menua mesrew bo ho ban fa ho beja nananom ne bo ho ban menya advert ma me hu da bia meka Komfor bia onim no ko nemum hwe Komfor papa nyesa ko hu Facebook ba so we ye Komfor so mesi na edi na chi fake for azanfo kontompofo akromfo nyina adane ya Komfor ene amalamfo ene asofo ntimi srawo mu ani na ho nyame mwa mo onye obi akoma so ade ma no bye bye.